Ampara Yehowa obo wono ebehwe ono na nani ekunhu asisoba tempo refi ni ba kokwa ani yema nhihye no woni yafunu ba ho ono rade se ni yemu ebehye no ede ama orofo a wotie mi sabri ede yempa na wo hawo ede na ma ni siu edware wo sabri ede na ma wabamu abu ewo asetena yimu so refi se onyankopon no atiase ana so refi se ni odi Israel for trip ko no e na so yo onyankopon so how pa ni de edu bia we ni panti otumi bi si wani so ade ni nyina sai edu bia wankasa wobusuafo kra betime yiwo e de wama edu wadanfo bia do wani to no so pa ananka wai wajen sa onu nkuto ne kebetimi abo we sanso no nim kokwa mu nsam bi efa ho enso bia no wayi wama ebia kabranti bi krampa one ne hya ware ado re nyina hye ni mu officer no de enko nyi uma no ebia sabia me no ka se wayi wama ebia ware awa ware ase enso ni je frɛ na ni je wunya bi da biara da na de bia wusu e de go mu si ye wo abehe na ka wo sen ka fi sha ase na kene be koyi enso ni ama koyi because it does so for as my kama sam dia kire wa bombodi abodi bi won pa ya che nenso ma esikra wa kase nke rade kra onyi won kwa emfire won sam esi rade ayeri bisi nyame nim se wo betumi aso nti na do fa asati bi anim mempa ba gina penti peye wani di na hwe David said me mama ni so kire me po a ehin kra na me mu afiri beba me se hwe soro Ewade da so ho onim ni eye Ewade be ye dia ma afini gu so ko nipa ni bi nsa ka ho de ese won so nsa ba ka ho de enku ho da ndutufo ni se onim ni ebesi kina nti enku ho emu ade chia de se nyina ka che nyame se Ewade eya amen so kai ne na se Ewade tumi kai Mephibosheth dia na David tumi kai Mephibosheth dia na so Mephibosheth etumi fi Lodiba epie dia ene na wa wutie mi se Ewade so be kai wai be ma Yesu be kai wo ama wo so ya soma be frɛ wo na Ewade se sa Mephibosheth na setina mu edema da krope ya paye ma wutie mi sa bri se Ewade ema wonye Mephibosheth aye kai no eji no edi free nwira mu ene no betena ahemfie adanwara siniama ye na jade nyina ne nsa kan biom obusia ene da so ho edema agemra wutie adi na wonyame na muso ebesiesie wi kandi machi se Ewade me da wasese waka mi na dai Ewade me da wase se wanyi mi amma ade me da wase waka kire me se ni da so ho edema me Ewade me da wase se wankumi na me da so tiase abusia wo da so tiase nkuto de ene da so ho edema me se ene da so ho edema wo da achi achina wo ho ade chin so ho Ewade be kai so tiase me yewie dia misira obebre na kafa koma unua baako ana me no bi fama ni pa be ba sabi amse se Ewade afa so akasa kire wo obekasa kire wo ni bi so sa onyame hira idi de sofo arke okujempo me ba se sofo onyame nka ho bebre se wa ya so wetie nyame asemi ade be kakoma obi fufuro me bo mpa yi apaye ma wo se emra de asemi ekoi onyame mfa so na nipa do ade be ma omo no onsan multiply no onfanye insha kase e wa brabom bebre e wo Yesu Kristo di munti amen.